Bosome foforo nyame bedom ne ma dance. Amen. Na wotwe nyame bedom ne ma dance. Amen. Enede nyame bedom ne ma adance. Amen. Onyame dada no. Eyo nyankopon dada na ne ede ne namo. Ono onyane awufo. Di onyane awufo no. Oyare safo no ono ne ede ne namo. Meka adom nyame dada na o. Ono ne ede ne namo. Sabre dia fa no na like Sompa page no. Na share link no ya share link no ma foforo so nhwe bi na wontie bi. Eya fa comment so emra. Sabre adia san eya najofa ewo Canada US in potem ho nyina eye midnight. The bad Dubai cover Oman no more name kura twahia dia eye mid morning. Na sabre UK and asa London ni Oman Ghana there eye morning. And now no pay any David the way adwene o se ye ko die ye die. Yes. Na ade chi ye no na Awurade Nyankopon sa no na kura. Adonya me dada no. Enyo bia na ko die ade papa achi wono. Enyo bia na oda yare mpa so ade achi no. Onya me kokroko no. Ena anopai ebusua bi twajo, ebusua bi sun, ebusua bi tinesi. Enyina ne sa ade achi ye omaten sembone. Omode hie no, omasembofo no, oda ye no wanso. Di oda ayare sabia no, di ohwe na afrefie se ade achi ye a doctor for atwe beshit no akata no. Wa fraka kire won say o samale no edit trunk na besi ho a wa fa no ko. O de audition no da ayare sabia no te ase. Audition no da yare mpaso ofie no otiase. Onso yade na e ha oni nyina no otiase. Yes. Adentina on kanyame amani yonchire. Oh Jesus. Adentina on da Awurade ase. My God. Jesus. Afi akukruhwe ase nyina mu nyame ama waduane adi. Wasoma na bofo ama wahwe. Yes. Awurade ama ho ama ase. Yentie de eye First Chronicle no eka 16 verse 24 no. Ebresu sanwuma edikan no ti dunsia imaduasa enan no na yenyina so ne mfa na Awurade ase. Sompa FM. Mona Awurade ase. Mona Awurade ase. Na oye. Na nadoye wo hoda. Na nadoye e wo hoda. Amen. Ose mona Awurade ase. Na oye. Na nadoye e wo hoda. Bo so me foforo impo nyame de wa awuremu yi nyame oye na nadoye e wo hoda. Me chiacha adwoa ne kwadwofo nyina me ma nyina ache na me ma ha. Ene bie wa no na da Awurade ase wo fie o. Da Awurade ase wo adwuma mo o. Nyame so ma nyame let's go. Ya so ma wo so na fasa ba. Ya bo na everybody sanega ya tiasia. Everybody akata ya watoya na ya so. Everybody sanse. People for die. Na so na panya chimwe. Amo siase. Everybody ekimo shafu.
Jesus Christ. Ebi Dewrade Nyankopon ase. Yes, Lord. Ebi so ntimi na Dewrade Nyankopon ase. Mama men na ofie ho. Daddy enka wano entum wo fie ho. Adwuma mu ho enye din saa. Bebre na Dewrade ayama ho. Enti nano na David kan Psalm 124 say nya Dewrade pa na wo ya fa. Ya mu bebre nya Dewrade pa na aboa ya kai ni mu ase. Ka ya de bi de ya to form. Ka bibi boni bi ato ye babi ya kru bi ya yire bi. Enti ya mpa ye hu bosumi etoso enum no. Da ye boni wasoso na afi pa Nyankopon aso mu abedu bosumi etoso enum yiwa eye Dewrade na aso. Sama wo ne so bium sama wo ne so bium na na se. Da wo ye so mama na so. Dewrade ya kosola da wase. Ya kosola ya so da lo ya so. Yes
Jesus Christ. Ya David asie wie ye peja ye ni pedua kwa Awurade nim se Awurade hwehwe ye mu senya David kan ye no ose Awurade hwehwe me mu se mana to bi wo me mu a ye kwa Awurade nim Bible se bo ne kwa ne tete ye ni ye Nyankopon ntemo ose ye pai mo so ka ye form so a o ye no kwafo ne trenini so de ye form so obechen obete ye ho afri ne entre nyina ho obi wa no aka cha Awurade se odi ofiefo ono oyire ono kunu ono ma bi yoye mu adwuru mu susuye mu fonso bi a mo aye ti ono Awurade moje hwegu Calvary no ene onfa ntem ho bi wa no fa ono pedua kwa koso na wo yeso in the name of Jesus Christ. Nyankopon shira opi sa wa Johnson professor. Amen. Onyame dadanu ebi afa na wo hwe ya eye Sompa service. Onyame kokroko. Mechiachi amo won krane ne mpotem nyina mechiachi amo nyina. Onyame batampe. Kumase ne mpotem nyina so mechiachi amo nyina. Ebraso se yetie Onyankopon asem. Ebraso se yetie futu sem ne yegira so bompae. Wa motie ye won kurasa teche masunya ne mpotem nyina ahafo ne nyina ye chiachia mo nyina. Dakura de ne takwa ne mpotem nyina ye chiachia mo. Meka London UK ne mpotem ho nyina ne US ho nyina ye chiachia mo nyina. Continent the regime town bia kro bia wo hwe ya otie bia ya mawache se na wotwe ensi wuye. Amen. So me nyamente na ne mo nche. Amen. Sompa first service de yeka nyina ne se jai wo haw ne wa manie ne nyina ma Awurade na Awurade beye jai wo sun wo kodan na wo haw ne nyina jai ne nyina mo ma Awurade o na Awurade beye. Mame papa wotie me ede na ma wusun ede na ma wa toba ha My God. ede na ma wani da so asan yesom Nyankopon na
oba bibibia mu a eyeji amen na no emra abofo no bowura Sarah ne Abraham fie no no ma hu se Sarah ne das wasan yes Abraham ne das wasan wa awo ho if say Sarah se ma bo abrewa ni kru Abraham so abo akokora anso abofo no bisa won se so onyankopon so bibi yo onyankopon yo na afese se ye bese ba Jesus na mo awomba yes Lord na message wa wosem wa waresem yaresem adwuma sem o mana ese no akwantum obi man so nkrata sem no message ni nyina mu mawrade beye oyo yaresafo yes no ena obeye onyame ba ko beya bosumi num eye me bosumi no jayo hawo ni nyina mu mawrade beye mesi na wotwe jayo hawo ni nyina mu mawrade beye enije ni Ghana obi so ton ayento sikasem ho ayed Jesus obi ko na djuma kura na ye ne se on traf bebre aja wo na djuma na ma won kwada afiso se me ko a me mfa hwema me tofo egu me kemu na mitukwa me balance ansan aso ene me kan kire wo se me se jaye djuma no jaye ni nyina mo ma Awurade na bosome Awurade beye yes Lord na wotwe Awurade beye amen ene day Awurade Nyankopon beye amen ene ye bie ye kire sem na ko Genesis chapter 28 ye come from verse 20 to 22 ye de bosome nyina be hye Awurade nsa bosome foforo yi ye be hye Awurade nsa ene ye fourth me se me chia adwoa ene kwadwofo nyina ene ye moda Joshua buru na Jacob ehye kan se na Jacob hye kan se Awurade Nyankopɔn bedi machi se Awurade Nyankopɔn bedi machi wo bosome meyi mu ahwe me so na wotwi mu okwan me betu yi mu okwan ya bosome okwan ya metu ya na wa ma me aduane madi na Awurade ma me aduane adi ene atade ma hye na atade ne ntoma ahye mafra na wa sign me asundwe mu Awurade sign me asundwe mu ede me aba ma jafia o sign de me ba ma jafia ene Awurade beye me Nyankopɔn ene Awurade beye me Nyankopɔn na obo ya me de ma ye oduma si ho na obo ya me de ma ye oduma mesi ho beye Nyankopɔn fie beye onyankopɔn fie na de obema me nyina na de obema me nyina me ma osuntutu so me ma no suntutu so to hallelujah amen and the first service Sompa first service ye de bosumi nyina so be share radensa oh yes ye ne Jacob be ya dwene Jacob eye nipa ye sunsumu nipa onim sa asase ena hokwa onim se akwantu enye obia na tukwan ya okoduro onim se bosome enye nipa bia na fa na hongoron onim se enye obia no san ko san pa ahosan enti Jacob hu se and you ordinary kwantu no be share radensa na nya so de share radensa keke obisa Nyankopon nyoma bi wo na kwantu mo o se Nyankopon e akwantu ametui so obehwe me so de me akwasa ya bosumi nyina no ode be share radensa emu akwantu a wobetuo emu akwantu o manu kru no yire betuo no aboafo no watwuma yefo no ode be share radensa yes na Jacob say ka bibi o se Awurade be ma me aduane adia na wa ma me ntoma ne atade ma sha na say nyo bia na nya aduane dio enyo bia na nya ntoma ne empoboa bi ne atade bi show obu ho so ade o pesa wo hye no onya obi aduane a wo nya no eye poison aduane odi a na enku no enne ye ka che Awurade se bosome Awurade ma ye aduane papa ni yes Awurade mfra ye ntoma amen Awurade nhye ya atade amen ye ne ye ma ye different ye oh Jesus osaka che Awurade se Awurade de Awurade san de ba dom no no e je so nim se achede ye papa ni achede ye pe no ni nyina afiri osoro han ye gya ne nchen na eba enti David se mema mene so ma kire me oh yes na me mu afiri beba me mu afiri asafo Awurade Israel hwefo no tonko
ɔse wontonko na Yes. ɛno nti na Sompa first service wɔ hɔ sɛ gyae ɔhaw no gyae amanneɛ no mu fa ma Awurade bosome wei nyame bɛtumi ayɛ wɔ adɔyɛ Amen. bosome wei nyame bɛtumi akae Amen. bosome nyame bɛtumi abie pono bi ama Amen. bosome nyame bɛtumi ama wo destiny helper Amen. nyame bɛtumi ama wo destiny connect Amen. abrabɔ no mu ayɛ den adwuma no mu ayɛ My den God. Jacob deɛ ɔde hyɛ Awurade nsa Yes, Lord. ebisa sɛ Jacob de hyɛ Awurade nsa na ekusi sɛ Sisɛn. ɛna no pɛ mi kanfo Awurade ama Yes. Jacob san de bibi ɛtɔ ato ɔsɛ Awurade sɛ ɔsan ma nneɛma nyinaa kɔ yie ma mi tɔntɔ a deɛ ɔde bɛ dum mi biara no mɛtua so ntutuso dudu Yes, Lord. sɛ siw yie yɛ aka Awurade adwuma Sanity. esiw yie yɛ abo Awurade adwuma Sanity. esiw yie a ma wura mfi Nyankopɔn na ɔde dɔm wɔ no ɛna no pɛ yi efutu nsɛm ne yɛgyina so sɛ bosome biara no ɛde n'ahoɔden nam na wɔtwe biara ɛde n'ahoɔden nam eti yɛsrɛ Awurade sɛ bosome na wɔtwe a yɛwura mu yi yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade nka yɛ Awurade nyɛ yɛ ɔho yɛ mmɔbɔ ɔnyɛ yɛ mmɔborɔhunu adeɛ onyame nka yɛ ma no obi wa ne mma kora kɔtwerɛ exams ne mma ɛwɔ akono nɛ abusua bi wɔ kɔfiri mu a wotwerɛ exams a wontwa wotwa soso a wonya deɛ wakoma pɛ na yɛtwa pepa no bi mu na yɛyɛ dɛn ɔhaw ne amanneɛ ɛba ɛno nyinaa wode hyɛ Awurade nsa ɛna afutu sɛm yi ɛna yɛgyina so na yɛde abɔ mpaeɛ enti ɛnɛ mpa yɛdi kan kasa Awurade Yesu Jacob de n'akwan hyɛ wɔn nsa Jacob de n'akwan hyɛ wɔn nsa na yɛ nhyira maa no na ɛyɛ nhyira maa no bosome num yi mede ba w'anim mede hyɛ wɔn nsa wɔtwe mede hyɛ wɔn nsa bosome mu nhyira mu nkonimdie mu sika mu apɔmuden Awurade fa dome Awurade na wɔtwe mede hyɛ wɔn nsa kae me ɛwɔ na wɔtwe mu ɛnɛ dɛn kae me ɛwɔ ne dɛn mu obi man so kuro so kurom hɔ efie hɔ edwuma mu hɔ Yesu dɛm efie wa no na bɔ mpa
Jesus Christ. Yeah, me shira o say o bompaye. O bompaye o fio. O bompaye o adwuma mu ho. O bompaye o dan no mo. And na Facebook no so ayehye. Na Jesu wa no mo gira so. Root asuma no mo gira so. Porsche o say mo gira so. Ene ano ayede bo ama ya mo egira so. Mo share link na ma foforo so nya dan mo mpaye no bi Aisha Dauda no mo ne akotonomo ejira so doctor mo jira so ene ye bompa ye nipa ye friends Jacob wasel nyoma papa frewrade ho kasa urade Yesu bosomi numi bosomi meyi na wotwi emonipa emoyaresa emopomoden musika adwuma awaresem urade amen mami adanse ewo bosumi mobro huade ewo bosumi mo nyuma no so investment no so Yesu demo bie wano na bomba Jesus Christ. Nyame shira say o bompae. Amen. Jacob esre di ohwehwe ode na koma so ade kwa Awurade nim na Awurade ye man. My God. Proverbs chapter 16 verse 3 no or say yemfa de ben ye dwuma enhye Awurade nsem na ye hyehye ye ebetim. Ye bompae ede ene de ya hye Awurade nsa
ye di adwuma hyewrade nsa ye ka kyewrade se ene won kae ye di fremu on kae ye fibe mu on kae ene fa wakwan hyewrade nsa na ono na obey be wa no fa ene de hyewrade in the name of Jesus mo arade ya wosi ya kwa ye dwuma hyewrade nsa ya sese ye wosi ya kwa ya hyewrade nsa na odade ya arade ya kwa ya de na wo arade new mountains ya pa ye wo ye arade ya Jesus Christ. Amen, Prince. Amen. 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 Dear Osri nyina Awurade man mrem sama. Amen. Prayer number 4. Your bomb fire say any evil agenda. My God. But on some legend tuning Shishi bia a walk bosumimo. I want our watching. Send a Metro chapter 6 verse 34 no or say there be a body said dano bonnet also our denim ain't no bonnet also and no share accident or share a sign fire outbreaks our robbers attacks or share nyoma etutu nipa ya dia hodua etutu nipa na just a bonnet doors would denim ye bomb paye ye gyanyame asem so Isaiah 54:17 sa kode bi obebu atia no erenyina na ose ketrema bi obebu no fo anso ko James 4:7 na ose wo na wo hweme wo a wo tim ose wo na siburo nsam no kwan na obedwane kasa Awurade Yesu bosome mu na wotwi mu enedai bone fo no echiche ye bia yame ho fam busuya memba adwuma yefo different any fiba you break it out you break it out prayer ma fa
Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Mo on Facebook, YouTube, you know, I'm on type up. I break out. I break out. I break out. Amen. I'm on type up. Bible says, "Send you GDS and yes, amount." Me Jenya Kopon Sam so Psalm 107. My God. Psalm 107. Yes, Lord. Verse 20. Jesus. Onyame so Sumana Sam. Emma no koyen sentrene. O Sumana Sam. Jesus. Emma no ko cheneba. Yes, Lord. Erade bosome fufuro yi. Jesus. Bosome me bosome. Jesus. Ene me Jenya me asem so. Yes, Lord. Se obi bia wo hwe yen. My God. Obi bia wo tie yen. Jesus. A wo yade. Ene ayare samra wo so. Amen. To ayare sa. Amen. Ayare samra wo so. Amen. To ayare sa. Amen. To ayare sa. Amen. Be healed. Amen. In the name of Jesus. Amen. Wo da ayare sa bia. Amen. Ayare sa nto so. Amen. Wo da ufie. Amen. Wo da umpa so. Jesus. Ayare sa nto so. Amen. To ayare sa. Amen. Wo bi man so. Jesus. Wo bi kru so. Jesus. Ayare be tete o. Jesus. Ayare sa nto so. Amen. Ba no nya ayare sa. Amen. Kru no nya ayare sa. Amen. Yire nya ayare sa. Amen. Wakasa ayare sa no nya wo de. Amen. Wa wo hwe yen a wo tie yen. A obonefo no ede ne saka wa wade. yes. Wa djuma wa ware eku. Wa djuma eku. My God. Me bompa se Awurade fa ne sanka wa wade no. Amen. Awurade fa ne sanka wa ware no. Amen. Awurade fa ne sanka wa ware no. Amen. Awurade nye yie. Amen. Awurade nye yie. Amen. Awurade nye yie. Amen. Wone fo ne hyehyeye. Amen. Wa wura wade no. Jesus. Wo Yesu demo. Jesus. Ne enseye. Amen. Ne enseye. Amen. Juma semno. Jesus. Juma na egu no. My God. Juma na kamene no. Yes, God. Juma na etofo no. Jesus. Juma no mpejai. Amen. Juma no mpejai. Amen. Me tumi mpejai juma. Amen. Me awode mpejai juma. Amen. Na me mfresi kamere mo. Amen. Me mfra aboafo mre mo. Amen. Yesu demo. Yes, Lord. Restoration take place. Amen. Restoration take place. Amen. Yesu demo. Yes, Lord. Obibi a wo hweye a wotie yen o ton a yen to Jesus. ye to so a yen tua. My God. Ena me peja wa dwuma ne hye Awurade nsa. Amen. Me frato forma o. Amen. Me frato forma o. Amen. Shop ho. Amen. Jisu ho. Amen. O company no mo. Amen. Frato forma o. Amen. O ton a yen to. Amen. O ton a yen to. Amen. Frato forma o. Amen. To formre. Amen. To formre. Amen. Frisika. Amen. Be dwuma no mo. Amen. Frato fo. Amen. Dwuma no mo. Amen. Masom no. Amen. Frato forma. Amen. This is shop home. Jesus. The frato forma. Amen. Dwemu ho. Jesus. This is dwemu ho. Jesus. The frato forma. Amen. Frato forma. Amen. Tosua. Jesus. Entua. Amen. Mokoton. My God. Mokoton. Yes, Lord. Yentoe. Amen. Opebi ato. Oh, yes. Akoton. My God. Onya bintoe. Amen. Onya bintoe. Amen. Onya bintoe. Amen. Jedufuo. Yes, Lord. Ntene ne mu chira mo. Amen. Ina wotwe. Yes. Me bom paye ma obi bi a wo hwe yen a wo tie yen Jesus. a wo nya adwuma a wo beye God. aso adwuma no onya bi nya me frɛ adwuma ma wo Amen. so me frɛ adwuma ma wo Amen. a wo twe me frɛ adwuma ma wo Amen. de me frɛ adwuma ma wo Amen. adwuma nye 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 Amen. obi bi a wo hwe ya wo tie yen a wo pɛ ye funu a wo ba My God. nyame fa ba nto yem Amen. onsa ka wo ye funu nyame fa ba nto yem Amen. fa ba nto yem Amen. wa wo nyam nyame mmɔ ye funu no ho ban Amen. be wa fa ho na wo be wa fa ho ba Amen. bɔ mpa ma wo a o hwɛ me a wotie me Oh, a wo Jesus. your driver ni Yes, o Lord. ye ka adwuma Yes, Lord. o Awurade transport My you God. are into transport My God. bɔ mpa ye Yes. efre bicycle so Oh, Jesus. ɛkɔ motorbike so Jesus. me bɔ mpa ye ma ɔpragye ahodoɔ Jesus. me Jesus. bɔ mpa ye cars ahodoɔ My God. ekosi buses ahodoɔ My so God. me de hyɛ Awurade nsa Amen. Awurade ntwi nhyira ma wo Amen. Awurade mfra passenger fo ma wo Amen. Awurade mmɔ o cars no ho pan Amen. bosome Awurade nkae wo Amen. bosome nyame ma wo nya sika Amen. car no ɛnsɛe Amen. me bɔ mpa ma akwantufoɔ Yes, Lord. mo abosome akwantu wɔ wɔ nim Yes, Lord. na wɔtwe akwantu wɔ wɔ nim Jesus. ɛnɛ dɛ akwantu wɔ wɔ nim Jesus. me bɔ mpa
mpaye ma Yes, Lord. se me ma wa kwantu mu nhyira Amen. Ewurade de wo bɛkɔ Amen. Ewurade de wo bɛba Amen. bɔ mpaye ma wɔn a wɔtwere exams ɛyɛ wasifoɔ ɔmo a motwere BECE Jesus. me bɔ mpaye sɛ Bible sɛ ka obi nyansa My God. ye mi sɛ Ewurade Yes, Lord. ɔba no Jesus. onana no Yes, Lord. onua no Yes, Lord. Ewurade ma ne nyansa Amen. Ewurade mo ne ho ban Amen. bɛtwere na obi twa Amen. me bɔ mpaye ma akwantufoɔ Yes. mo obi man so Jesus. mo Asia Jesus. mo Europe Yes, Lord. mo America My God. Australia Yes, Lord. continent bi a mo wɔ so Africa country bi Jesus. o nyame kai mo ene Amen. nyame kai mo na wɔtwe Amen. nyame kai mo bosome Amen. krata sem Yes. musika sem Yes, Lord. juma sem Yes, Lord. pomoden Yes, Lord. ware sem Yes, Lord. enye yie Amen. mo yɛ aban adwuma Jesus. ankura adwuma Jesus. mo yɛ nyame adwuma Jesus. nyame adwuma yɛ foe Jesus. aban adwuma yɛ foe Yes. nyame kai mo Amen. so me nyame kai mo Amen. nyɛ nyame anim adom Amen. nyɛ nipa anim adom Amen. yesu demo Yes. me fra danse mamo Amen. fra danse mamo Amen. fra danse mamo Amen. fra adanse mamo Yes. o Amen. yesu demo ka amen miensa Amen. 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 ensiw yie na bosome Amen. ensiw yie na wɔtwe Amen. ensiw yie ɛnɛ Amen. ɛnɛ me bie tatefo no ato me fa nipa bɛ 5-6 kɛkɛ yɛ mmerɛ ne nti na o bibi ɔpɛ sɛ wo gya mu ma Awurade wo frɛ ya me gya we mu ma Awurade bosome me gya we mu Awurade ɛnɛ de ɛnkɔ hyew o frɛ pɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛbie wobɛ lowa radio set sɛ yɛ TV radio lowa no na mesene azuka bemma systematic press meka eye MCR me chiachia mo nyina na mesene ena good TV nanim na screen nanim eye 0557 0557 000 000 967 967 ena 0553 0553 53 53 53 53 89 89 o friend na wajai o how no mo amerade Yes. na me se Ewurade Ebeye. na obeye Yes. samre ma me for frefo a odikan praise God Praise God. odini baby o ka se frɛ na de na o je mo Ewurade Me jabe yale ema urade. Yale. Ewurade wa fra yade oso ja ne yade mo Ewurade Oh, ade Jesus. san yade Amen. Yesu demo amen Amen. praise God Praise God. odini baby o ka se frɛ na de na o je mo Ewurade man tie ho wo radio no so ofra eya atwe ho free machine ho praise God Hallelujah. odini baby o ka se free na de na o je mo Ewurade Echo me kese free aguna ya mo ase. Ndi ata papa. Sompa Me yare. Eni me ba exams ya obeye merade. Ewurade me suma wa sanko yamo ase wa fena ta o se ne ho dodo no Ewurade sane yade Amen. ne ma exam so no so Ewurade ma no ntwere na wontwa amen Amen. praise God Praise God, Papa. odini baby o ka se free na de na o je mo Ewurade Pastor, your friend is here. If you pay for a boss, Pastor, my best friend is here. So he needs to remember. Ewurade wa fra se ne ba twere exams or the exams na share Ewurade nsama ne ntwere na wontwa amen Amen. praise God Hallelujah. ehifa na o ka se free na de na o je mo Ewurade Kasa si tuno. Jame ne me mejuma. Ne ma wale so ratinsa. Ewurade kronom wa fra one ne ma adwuma omawade Ewurade ma omadanse Amen. praise God Hello. odini baby o ka se free na de na o je mo Ewurade Me jame vaneza ansumere Ewurade wa fra se ne ba exam so o twere o je mo Ewurade Ewurade kai abofra no twere ntwa praise God Hallelujah. odini baby o ka se free na de na o je mo Ewurade Ye fema anti Paulina me ka se fra makum. meti opa mame Me jai busumi. Ewurade wa fra amekom ose bosumi ojai hye Ewurade nsa se manemu adanse Amen. praise God praise God
Ujira so na kasa. Hello. Die na oje mu mawrade. E ma je. Mo ba ko exam. Awurade wa France ne ba ekotwere exams. Oje mu mawrade ma ne ntwere na ontwa. Amen. Amen. Praise God. Mi jai ma pomudi no merande. Odini baby okasa free. E fa mi akofia mi jai ma pomudi merande me ba chucho bi si. Awurade akosua so oja ne yade mu ma awurade san yade ne ba so twa BEC ma ne twere no ontwa. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Odini baby okasa free na dia na oja mu ma awurade. Mi jama busia me awurade busumi ni busia kuntunti abeto mi jama awurade mbaba ko be hwe mi jama awurade. Awurade wa France na busua no oja mu ma awurade ne baba ko so twere exam. Bua no no twere ntwa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oja mu ma awurade. Me pacho me FM na na akosia me kasa free nkran. Me jai me bana na kwa me exams a wo kotro chenya me nsa. Awurade me suma wasem konkran. Of France ne bana na kwa me exams on the share awurade nsa. O se ka obi nyansa o me se awurade. Man wo sra ne nyansa de twere exam twa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah papa. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma awurade. Ifra mi jodi na mi agona me kasa free agona mi ja me baduma sem sire me peso jama me ba. Awurade me suma wasem ko agona wa fra o se ne ba epe kwan wo soje mu ma ne nya ni pani ma dom ne nyankopon ni ma dom. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oje mu ma So awurade. kasa free table. Kasa. Pacho ija ba from day. Any India. Mate na oya penya na oya akora awurade me suma wasem ko atimatim. Wase na pomoden ne nimdie awurade dom no na mana dance. Amen. Amen. Praise God. Amen. Katinka udini baby okasa free na dia na oje mu ma. Ameka efrem ko fiesta me ka se fast ba kuma. Me jam ya dim me urade. Urade ne me maso so oye drabani onya kanka. Awurade wakwa kofi. Awurade san yade. Amen. Ne ba so me frɛ me tweka ma no eye adwuma. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kantika udini baby okasa free na dia na oje mu ma awurade. Akomia me kacha free du akwa. Jami mabenu ba ko penkrata wa busi ba ko so pedno Ghana ha. Jaumi nu se wonsa ene meyire ene wonso moyare wonso awurade nsa ne yade man. Awurade me bompa ma wakoa ne yire ayade santo so. Ne ba wa kwantu me nkrata sem awurade ma ne nyeye. Yo wo Ghana na dwuma sem awurade bie kwa mabusuen ya dance bosomi na wotwe. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na oje mu ma awurade. Ame pacho me kasa free ha Kenya pe FMFia. Me mam you know cultural exams. It's awurade se o mo ntwa. Awurade ahafo Kenya se mafia mambi no me de omo hye awurade nsa. Nyansa ni nimbia de twere exams ayetwa awurade fa ndom. Amen. Amen. Praise God. Acho me play cultural exams. Ja me exams me share. Udini baby okasa free. Hello. Udini baby okasa free. Acho me kasa free na se. Me no bompae. Awurade abana se ne mamie no omo kwa twere exams. Mo ntwere no mo twa wo Yesu demo. Amen. Amen. Me fa. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free na dia na oje mu ma awurade. FM mekuya me jabu so mu nyina e ma awurade me ne me ma me ba panyin nya 18 years nde. Wo sai exams me hye Yakobon se won hye na nimunyam na won twa. Awurade wa fana ne ba o eneye na woda wo se twere exams man konim de nya ne dia. Me bompa se boso me nya me kai wo no mama dance. Amen. Me father last caller na me dia baby. Praise God. Praise God. Ma oneso kakra o dini baby okasa free na dia na oje mu ma awurade.
Maybe before they can say celebrity. Because I could police. If I told me, John, I probably now my racket. I rather was fun or send about your police. Bumble for baby will be a rather can home, but home by. We yes to them fan and almost ye. Amen. Amen. Ya menshiramu pi mo free bia no ye nteme mfam o sidio ha. Say the mere na ye twuma. Enche na ye kofa no nsia kase bono e de abramo. Sister bro pese me bompa ye gu bibi soma wa na wa peja. Say your phone, say your insure, say your documents or CV. Awrade ni pe biara wa peja ne phone. Insure documents bibi ya me bompa esa phone yi na call bi obi hwe ni mu kwan obi bi opesa ye send ni bibi ye di bibi to ni jimbe mu ni yimbe mu otwa appointment bi de esi kwan bi Awrade yin free ho. Amen. Insure wa peja na ni Yesu moja documents bi ya me frenya me favor ni nyame grace eguso se Awrade ma wo adanse to de be bia nyame ma wo adanse o Yesu demo na ma bompae jeme so say amen. Amen. Nyame shira upi say wo say wo mre na wadaje na de follow Sompa first service dwumedie eye dwada ekosi eye fiada nyame ya doma ochena ye besa hia ekosi say ye besa aba wo champion no sani abofo no ka kire Sarah no na Awrade so ama wadanse yen konkofa no nsia kase bono emra. Have a good day. MCR take over. Bye bye. Wante unipeduase a wote ayaresase asono se wa pomodin ana sono se wa hodin yare bia woni free timanu maduro abra woni yare no kofa ba we eye 21st clinic yina so a ye de sayare wo 21st clinic no yare a amanfo titunya bochirefo enim se yesapa no ene yare a friend se sciatica se ye kase sciatica eye nhoma bi a efri osisi achi se de hu screen so fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na